The morning answer said, I need what kind of home did none among some a day a bremo. And then some my day bremo, no, they do not put in a pa. And as I am not what you train one day. The course will main moon and our ho. Yes, I'm saying to me, Charles Kojufusu. Nsuta just say, and as Nsuta just your crum. And I will cry a day a coye. And I near no a ball my morning in a pussa. And no, and I am penny say. So my money out, won't say I'm a red. And Untino, Ekuona de share one a war. Nsuta. One more dish share precope. And the Charles Kojufusu. A money a console. Or more Baba Pessi Euro Santa Hene. Dear at all. Now one banner. Nana Sama Hene. Eba for Sama Hene. Any day, Ekuona, a busian anymore. Amani e kwanso no omo be say Charles Kojufusu kra wa kra ko no omo de be say wo hene e wo amani e kwanso momo yenko hebra na sabi na sama hene edi Ekuona de hyebusuan anu enimu a omo e be say Euro Santa hene ene nwa chi nso nkomo ahodo a omo ni nsem twofo nso edi medi e de mami fozi yenko hebra Tuafo akọ chia yewura kotoko hene e de asem ato kotoko hene nim abusuapani wadaru mebru bowdin na da ho adi mayen efrem abusuapani kofi osu buan yo enade na ede mo ba kotoko fie ha na de asem na mo de to kotoko hene nim de ba ha se se ebretu atu ye de obia enim na we kanade until say abusuapani Asman wo fa asefo nso kohwe se eye nokura na asa nye nokure na busuapanyini hu se nokure ne tutu ye nan ekọ me am tutu me nan ekọ ho na me hu se eye nokure na eye nokure de a ansa na mebie ma no a meka asem bi ewa abonte ana asese no na chese se ma Otumfuo se tu a na nana no ete okay na de obeka a kire ye no ansa na yetumi ene abusua akohiem na ya ye ntotoye na afedie yetumika bibia pebia ene mode to sante hene nimu no asembe na waka akire mo asante hene de wose o may go ahead abusua nyina nko ne nko toto no kama na yemia yeni ne ehwe se ne de hye nti ye de besi bia no yensa mfamra
ne ametu nanim ye be ntoto ye nyina ne de abetu nanim he say nipa ehwam wo wiase nyina do so TV station ahodo so ene me ahodo asembe na abeka kire Lumba ne supporters ni nipa ehwehwe bibia firi mu ho de abeka kire Lumba supporters ne omo hwe bibia firi ho nyina ne se edikan ye da omo nyina se omo nyina tumi anya abotre na wo matie ye na seresi a na abusu apanyi ta akasa wo se wo hu Otumfuo a onkasa no enne de ya behu Otumfuo awie enti supporters nyina omunti abotre ma obi anye bibi empre ene ompre anase bibi sa ye wie ya abusu e behie mu a ye de beto animu bibi ewo mu eye ne ho nhyehye ebra ye de besie no bebi a ye bedi na wotwe ana bebi e beye aye no mse ne nyina ye de beto wo manim na ye tini huhu se aban som eno ye no kore abusua mate na de na mbaka fa ho aban bae be chia yen na wenu nyina no aban payfo omaka ende omaka so ombe so ombe so omoye no oman ayie ana ase de yen omo so omaso mo mbeboa yen ende omo nka so obeye no oman ayie o se omo beboa yen na ya ye ne kama that means as aban so obeboa enti de na ye tete se aban pese o man state barrier no nya sa na te abusua mu ni mo hwe efe ebia sesi aya bai Otumfuo ho no state barrier de me hwe a de na kojofo su nye nipa o ye nipa ketwa the whole world we nipa ketwa nti me gimedi se aban so nya de a obetwe ho afa ho sa enti emfa ne se aban ka se opese wo ye bibia won kran na ebi mpese ye ne kumase anka wo de he na mbafu aso ano de enka ye de abusua betena se na de aban be kan so no yentumi nyina ha antwe na no ngofom sanse yenya nhia no ne nkasai yen ye bibia ye beye no ye pese efa ne kwaso enti ye mpade a ye beye aban kan ye ne ye begina ha ka wo be kura aban nya nkasai yo ene ye da mo ase ye ma mo hyeden so mu nue e ma ye nue yen so ye da mo ase fa ye da mo ase sada mo kan ye ho ye gusa ye di echi de betofo mbia no so ye de bebremo makram